Order for medase se wodu afide na to Adom TV. Me gidi sa ho ye. Yo. Dwumadie we ye Nkuranhyɛ adwumadie. Na me amede ho chia me edi amje so ene ni tekotegu. Obo odi anka mepe. O se efro sai. Mate, ya me hira o. Me koso a me kanioma ye taya yo a eya kwansidie ede ma ye mpuntuo ne ye edie. Ene me de insekuo ene ani ha na ebre wo. Insekuo gossip. Se oti ho na obi ba wonchen na wo ha ase se wo kansem da kire wa na ede. Nsem da de ede. Na wo ka wate de aba. Yese na na owura ye otiko na ha no. Na wabie wasum hanchen na utie. You know, sweet gossip can be very good. But talking about somebody is not the right thing to do. Se wodi obi ho asem ayantomago ehoro na bonten na wo so a wutie no na enye nsem nokura so na ya na gossip so no ya na enye nokura o. What is say esimasi eyentro na wase wo mre na wadi nsekuo afa nipa eno ho. Sa nsekuo na amodie no edane nnome edemamo wo mra nka sa mre na amodidi nsekuo no umie ne betimi atran se adwene se na ne dey ede ne betimi ayo na ya sakra ya wade mu ne betimi ayo na sakra ya adwuma mu ede ne betimi na sakra ya abrabo mu. You could have spent that precious time to create ideas, set goals and plan to make your life work. Na so obi a onam ne ba bi a wo meka amo obi a sebe onam ba bi o ye ne bibie na mod na tra ho se mo super na ani emra onya de super nipa no kasa mra na se ka mo transe na mo dwene se ehi ene de abrabo befa ede ne betimi ayo ne tumpon esika semu ade hwem ne wade mu nyamesumu ade pa ne betimi ayo na ya free baby atia ko befoforo na mom sa mra no ena odi super obi na wo super nipa no ne ono super nipa no ofiri ho a ono so ne obi foforo ko super ho yeso obi ota edi nseko kire wo obi ano onam na de wo so de enam obo anse nipa na modi ne ho nseko no akote na de otan aba entimedie metiwe se wo ba na bedi obi ho nseko kire me a mesra ka kire o se idi ka mebisa wo ya no de to so mienu me shawden se koso naka sa mre no metimi de akode enne bi ada na magima home na mpo mapa hoden bi ama me ho ensoko esai adaje enseko esai ne ma bebre na mu ya na ye hunu se enseko emfa so bi ani so to so biom eye ani ha akwadworo wasa no pai ana wiawe wonsa ehye domirifa twen se amanfo bekọ aba de ma obie wasa na pai ana wiawe akotra se dwase na akọ gato baabi na wo twene mimi wo so se abrabo ayeden na nyedene wo nsa wo adwene wo nan aka woni a woni on eboko shota free wo gato ho sa patashi ba ho ana wonko ankasa timi transe ebisa se hi na memfamfa enwumi ba hi na memfamfa ewradie ede na menyo na wo twere hihye be na mehihye na ma brabo afiri wo hiam akoye edie mu hwan na metimi de me akọ twere no osom be na mesom de na metimi adan na mayo na mum otefaako ena ansaje she odamrifa ena otwadwa asu ebosobo koso na yo sa sobo na wo bo no se be mo aduane adia atoje wankasa sobo bo emfa bibi mma emum emawani ha aboroso ene dai wo adwumam ye ka se ko ebibi no me de ma bre me de wadi na wati ada woto ade yesese obi beto ho ade a serekire no na bisanse ewure te sei ayewa ni ha ntuntimi na suba efe ede edi eni ha ena masabe awade akura guo
obema ba fie mabre wadwuma na beda konwa mu na yiri kwa omenia me wure say ayayaya wadi ha kosi se wo kan ni kura kasa na abufuo ani ha esai no ma bebre akwadworo esai no ma bebre na no wura bi ka kire me se menya ni ho na dwuma na ani ho am se hwe adwuma na ani ho adwuma ho pa wura no wasua adwuma bi da bi otifie onko adwuma osema adwuma amehwe no ye ntam frem adwuma mu am se sa ene wuti na anya yie ene pe adwuma foforo susua pe bi foforo na yo na wotio ya wo sa wo mre onyia na wo nyini yo ene krom ha so se de tie ya na tie o enti wan sakra koroson sakra. Life will never change until you change. Your circumstance will never change until you change. Your nation will never change until you change. All change starts with you. When you change the way you look at things, when you change the way you think about things, when you change how you feel, when you change how you reason, and when you change how you behave, life will change. Do not allow life to dictate to you how to live your life. You need to live your life based on your own terms. Mema brabo nchira kwa befa so. Wankasa sinkete na chira brabo bebe ode wa brabo befa. Me say do not allow your situation and your circumstances to tell you how you must behave. Define your role. Create a plan. Set a goal. Say afisende. Bosome sende. Ahana mpesa meko. Set a goal and take the first little step. You can talk to somebody about it. But you will discuss it. Then trans eniha enye bre na ye bre se an ekono ene sa na abekono. Me mpa abon se enye sa na abekono. Me mpa abon se obanyan sakraye o wadwene mu. Obanyan sakraye e watinkam. Obanyan sakraye won susuye mu. Na obanyan sakraye wo suban mu. Na sakraye ba abrabo mu. Me da ase se onya amre hwe ame. Aha na meja wo. Woni otwedi ampo Nyankopon entina wate. Mama me na ima camera ase. Osmosis sound, MCR, and my production team. Randolph, Priscilla, Empo, and a Jawa Bacampedum, and I'm in ase. Odofo, Union Yame, Antina.